share him and I say or say dino ho adanse abusiafo na wotwe asan akọ abeto yimbio asede mu odin ebema twedi ampon yankopon sanse ne pe ene nadom na ma menu yeda so eti enkom menye pa se munum abusiafo so sara na wabo huban the whole of this quarter no se ne ye hwe ne yedisua ye hwe okwan ebefa so na yetimi enyini ewo ye ne yankopon ayonkofo ye ne we yedisua no makomako du bako na hatwi mu no epese no hwe ne to so dumienu no so hwe atifia no atifia asem na o se share him ana se di ne ho adanse e ba sisia na wote tibia na wumu ne de nyame ayewo no ko ka kire obi yenko woye na afom no kwa kofa no bra na se ma no ekobontin anaso ko eni man se pata bompa ma wo se ma ya se nasem no eye makoma mu se ogya e dere why na wo ne share Yesu ho asem wo se dwene ho ebesan amamu nyina akwaba na afi nso ye de aseda sonko so e de amamo se de birada mode mafidie e de to London Ghana Menda kwanwe for Sabbath school na afi chosemu empensemu maboafo no ayekrado ye de addition to so dumienu no ye de ebremo but ansana meba be yiomu e de achrem no ma yenkutie enum emfri la melodia kora for home rasisia
Yeda la melodia kora for ase wo nyuma omde adi addition yanimo ede amai miwie ni sa na msade asida piece nso ebema 3ABN Ghana TV and afi Hope TV Ghana sa adwuma ko mini TV adwuma ko a omde dawro mo baaye onyankopon asam nko aho dawro eno mo bo yankrankra ene yi sika kakra ede boa mo miamio mo mfidie mu se na ebe ya asempa no ebetimi atre akowiase afana nyinara se wo tie na se wo hwe na wo mo bia pese wo de boa sa adwuma ko ya wo se wo number no ede mfoni na ni yesrofa na frɛ obi ba jo so na afi kakra bia no watimi de aboa sa adwuma ko yi na msaye so ema onyankopon so ehrawo sende ni di kan so a wo hwe wo YouTube so be subscribe to your channel no na fe wi a bell notification no adoma bi ho fa onsa mi aso le chese yesa video ya wonso onsa ebetimi aka bi wonsa ka bia na wonso a woso akoma wunua wie ne sa de ai na medimani ebehwe fie hase na busiafo mo menche hase ombebo amede adusian pensem mu dia abramu yi mayo mo akyerem iwi afi na afi ye de eti anu adusian mu de mo somfo Bismarck Mensa ene onya ho adom me wo da kwabna kyere e ka me ho ade fini kyere e mo akwaba me da se pass and so yeto nsafro watimi aba me ko manimu a Foster Chum enso eneto no Foster e mo akwaba great me da se send so yeto nsafro watimi aba na fe me ko manimu sister Grace aba bionso na sister Grace e mo akwaba nda se pass munyina watimi aba na ne odi eto ho kra no Hayford boachi anonso eneto Hayford e mo akwaba that's se motimi ede odo mu se emfa adisia kunini si emfamre yen atiefo ye wie ni sadia ende na mema yenyina yakate ni na sister Grace wabompa ya mai pache bompai eda wase asubie hine akonya abase nyame yede wasemba we nyansa bo akonyame yesro ma yosuru nyansa osuru nimdie na osuru akwankyere bia mfa yepemu nya bibi na emo me makwana nkonkotumi ne mra na beteten ye na bekyere ye de yenka ye kyere ni nyina wi a ehye odi konkon ni monyama ye de asede ni kabia ma hyira ye tiefo ne ahwefo nyina wo Yesu din mu nti amen good mesama munyina akwaba tiefo so munso mesama munyina akwaba sana medi ka ko ka ye no kota munyinara adusia ne usua ne ye sene ebe ya ebenyini ewo onyankopon ye ne nyankopon ayonkofa mu sanse ye hu se sadisuan we hu nya paaye se etimi nyini wo ye ne nyankopon ayonkofa mu a ebenya nsunsuanso bebre wo ya brabo aye bomu yen aware mu ebenya nsunsuanso papa sene ye yen mmofra ana se parenting sene ye tete ye mmofra ebenya nsunsuanso papa wo mu ye namfo ye mu ebenya nsunsuanso papa wo mu sara na ye sikasem mpo ebenya nsunsuanso a eye papa wo mo na afi ya gudie mu mpo butaye edi asi anu si wo wi ase krompo ebenya nsunsuanso ewo so nti sadusuan we se ne nyankopon ye nyini ye ne yayonkofo mu eye adusuan hu hia paaye na ye adusuan wa cheche niema bebre o kwan befa so anyini bebre ene niema bebre betimi atoto ye bebre wo sadusuan na nedie no ose okwan ba ko nso ebefa so ne atimi anyini ye ne yankofo am se ye be che nasem eno na sa maboafo yi eba beboa na afi ye de eho adusua ebebro so hwe last week de na lesson 11 no na eye akwansidie ehun se ye bom modian se ebenyini wo yankopon asem mu no obenwan se akwansidie bebre so na etrien asuafo no nso epo obra mu tu kwan na afi ahun kese bituye abeya akwansidie amomo Job enya sika bo ne bra kama yare kodan na ebeto hye no so ne manyina wuye ebeye akwansidie ede emanu yehu Jaros na ope ayaresa abema amane baba yehu oba na muja etunu 12 months nizi hu sika nyina san fat na akwansidie bebre ho esi ne kwan se obetimi akọ Yesu nche nanso omunyina omo response ye den asuafo no konyane Yesu
Job esunfrɛ onyankopɔn ɔbaa no nso yere ho ade ne nsa kɔka Yesu Kristo ntade won so mini akwansidie a samre ya won so kuma emma woni onyankopɔn entamu entimi enye papa hwɛ adusua yesuan na sua bibi firi mu na to nsa firi Yesu obetumi aboa na fe won so watimi anya ayonko papa woni nyankopɔn now enede no wɔse share him yenka abosam no ye fa firi Isaiah chapter 50 verse 4 say Foster say why you crowd yenhwe Isaiah chapter 50 verse 4 no asama ewo ho no enti ragasem Awurade Nyankopɔn ama me asuafo techrema sɛ me hu sɛnia mede asɛm bɛwowa nea wabrɛ onyane meda anopa onyane me maso mame sɛ memfa mintie sɛ asuafo amen. Amen. Yes, adusua ye komu no ebeba mu na afi ya kasa ho. Ene no se na medi kan e kan se di ne ho adanse as one of the components ye ya ebeboa na afi ye ne Nyankopon entam no aye kama na wo hwa adusua nani mu a or the beautiful illustration bi to pastor bia me da kwantweni pastor bia na opentem akwa asori na otenika mu na traffic aye kwan mu ma no nim activities nyema bibre wo so okoye wa asori na traffic nso nipa bibre already na ni buafu say na Saturday na nipa bibre wo kwan hye so no so pentem oba be chese bastu oba be semo or evangelist series bia o ye ne ade na no kwasem say opentem pa na ne car driving no mu ana obi sa cross no papa bi sa cross in fact nsem e free na num ba na nye se ne Ghana ye no ye twabo ho cross obi ade ode be ye no fa na pastor na ni abri ye ntem se nsem e free na num ma ye no na enye nsem a ehira ehye nkran unfortunately for pastor no ba ye na o share ne class asese o kire o ma de no na ni kobo owura bia ni ma ase minim no kakra okaka ya ma afido mu se sa owura yi na sabe me ba asoro okross o mi ameye ni enti akire obi ka kire ne se sa owura no onya memendani na obi na to nsa se omra asori enti tama na oba asori na enti pastor no realize se ene wayemfo nso bebre ho na okan hu se wo ye kristoni a bia encounter nipa bia obehia na asem bia befiri wanu bia no e wo se eya asem eye odo asem regardless of circumstances no in fact manani wuye pa me nim me nso nkade meye e wo se nipa nanim eye illustration a wode ama yen e fa se ye ka onyankopon asa na se ye hye onyankopon asem in fact the pastor yi oye ye kura mpo no ebetumi aye no ama nipa na yaton sa friend no because the pastor otimbi wa no cancer asem we kire me na nipa na o se me bedi na chi no me bedi na chi aye na so nti yenya very careful what the say illustration yi di ama say yemfa nwura adusua no mu abra ye be hwe okwan be fa so na enso yatimi ache onyankopon asem ma foforo so atie no mo so ma ba be ka abusua ko no ni edi kan no o say out of the overflow efrinie or say efrinie abuso no great before that tre obeba mu no yen kan bibi o Matthew chapter 28 verse 18 to 20 no na fi yahwe as 1:8 no so asema o ansa na elder waba mu okay 28 18 to 20 Osina Yesu baba ka kire won se ode osoro ni asase so tumi nyina amame nti monkonkoye amanama nyina masuafo na momo wasu enhye agya ne oba ne honkonkodin mu na monkyekye won se woni ne mahye mu nyina so na hwe menim wo ho ena nyina de kosi wiase ewieye amen amen as 1:8 no so ne wo ho no make 1:8 na emu msa fonfon nyaba maso a mo benya hoaden na moaye madansefo Jerusalem ni Judea nyina ne Samaria de akopem asase ano no ho amen amen ada yanhwe asema ewo ha sei ose out of the overflow efrinie abusuo no mo ye che onyankopon asen ya hwe the great commission Matthew 28:18 no
na afei ahwɛ Acts 1:18 so adusua bɛn ɛna ebet yɛ fa free ha sei adusua kɛse wɔ hɔ paa Yesu ne mu anante ne asuafo ya 3.5 years o bɛkɔ ho na bɛto adwuma no so o kyerɛkyerɛfoɔ no bɛkɔ asuafo no na enso hwɛ John ho no mu 13 14 15 ne bana o ma de o ma dwene nyina ne sɛ Yesu bɛ establish kingdom bi wasase so no do mo ayɛ mpanimfoɔ tuatua yi na no afei do mu yan sɛ Yesu Kristo sɛ me bɛkɔ na nkransɛm a nansamanseɛ sɛ ya ne ye ta fight over will kasi will no mu was mfa we ma Yesu de na general o be konde na odija asuafo no o se monko wiase afa na nyina na de me den se wo se monko wanka se Peter ne asuafo no nko a enti mo no wo ho no ejira ho ma me no mienu a Yesu ate na asem ne yaba enti mo no me ka wo so wo ka ye nyina eka afie na ede asem no kɔ na de o kan ne se monko wiase afa na nyina kwaya eziefo nkrasem fa so ba Ghana no se wo kaya nyame etumi so na nyame de nti o ka se menim wo ho da nyina se nyame asem ba bia ekobia nyame tumi di akire o go into all the world wo mo de asem no bai yenko kan sempa no na ha ana wo ka se ya ne binim wo ho aye bohu se betumi akwa akogina bonten so ne akansem ana ebe wurawura fie mu akansem no maye afanu mienu a ye de beye ayi no se wo kɔ na no obi akɔkye Yesu Kristo ase no invite se bra na ebeye na wo de usuban so eso kyerɛ ma afoforo hu onyame a ye di nachi ne nyinaa mu no wo se ɔne ye wo hɔ abre nyina enti bre biara wo beye krado na wo de wo brabo anase wo be fa kyerosem no na wo de kɔ na wo de akɔdi Yesu Kristo hu adanse no aka kyerɛ sɛ wo momra no tumi kase bi di wachi enti esisi esuro na Yesu Kristo no akra kan wo se true witness no out of the result no ne se ye ne Yesu Kristo hia ye ne na bompu ne mpu ye hunu wa kyerɛkyerɛ ye ensa akwa na oba ya Yesu Kristo tene ne no wo ko nyina no wodi adanse momahwe momahwe oba no so oba Yesu Kristo nche wo subra no so no wo ko no wo se momahwe obarima bi mehu se wakama hintasema kyerem na mde me gidi so ne wan de esi ye de kwa no se momra wo mema brabo no Yesu Kristo asesame mantimi afa trosem no kra anko a ma brabo nse de na misi tie wo me area me bro no so madwumam ne ade no me behunu Yesu Kristo no masesa eti ebe ma foforo so ayede aba abehunu apart from say de asem no kɔ no na de ye me declare say wo say I am with you always Yesu Kristo ya no tama command on say no wo tu ahohom bone na free mprako no mu no wo say go to me di Yesu Kristo go na chi enti mre na wo befa wo tu nan na wafa de na Yesu Kristo asem o ka cho say go no to me wo mu pa na wa anko to me no wo experience eninti aha o ka che say go na se yete aso dem na da bia ye chuka na ya bedi dini anom ne ye kwa to me no kra ye experience ene de kwaka onyame asem no eninti mumie so se yenko de wo de ama ya ama na broso no Yesu ye hunu no yenko di ne ho adanse na de ye me de kranse wo se na ho wo ko bi fie na ho na akɔ kyerɛkyerɛ no na emu mo se yenko ka asempa no yenko ka asempa no de good news about the salvation Yesu Kristo de abrɛ na nipa no nya ba wie a afa ne ye betena se actually the principles of the church Bible no kyerɛkyerɛ papa no na fe ye ne no kom kakra etu ama nipa na hu se de Yesu Kristo sitie enti wo ba na fe wo de kyerɛkyerɛ no ma na o firi ho na ni kura be gese obet more eninti wo di wie no wo se o ka kyerɛ asuafo nse muntra Jerusalem na hon kronkron mamna ye dai abamoso ka hu se ni Yesu Kristo di ka hwe ho bo wo so beba be mu kakafo kyerɛkyerɛfo dansefo enema bebre wo ka fa so hon kronkron no afi Kristo se ne muntra Jerusalem maka kyerɛ mo se mon kɔde nanso muntra ko se hon kronkron be dai ebeba ye mistake eta ye nse eto da bia ye nim hwe ye nsire nyame ma na ma ya hoden no ne ya fa ye kyerosem ye kɔ
kuafo a wo ni dua bi a dua ba bi a wo ko dua no afasika no de kɔ okodo wi a ede be wo dua. That's right. So anything ese yenye duaba no ema ne tra ye mu honhom no duaba no wo ye mu na ye kwa Yesu yenye biaka wo se Kristo Yesu no wo doye enti no ne do no wo se de Nyankopɔn ye odo no Yesu ye na ododi emfa nkyira foforo medase pa medase eda oya de pa se wa cheche ye musa no yenko na yensu yenko di adanse emfa nkyira afoforo woni bibia aka no bia na wote bia na wo mu a ne de nyame aye wo no koka kire obi se na se na mete ende nyame aye mi se nti bra na behwe sa Nyankopɔn no wo de wuntimi nka bibia akra no fa wabrabo kodi adanse kire obi medam ase yento aso eda na yenhwe ne eka ho ose unforced but with power enye ohye so nanso ekuratumi mema yedi kan akan bibio Matthew chapter 9:36 na fi 2 Peter 3:18 Matthew chapter 9:36 no 36 Matthew 9:36 say na ohun krofo kwaku no oye omobo if you say na wa bre na osam ho se enwan a woni hwesofo. Amen. Amen. Good. 2 Peter so chapter 3 verse 18. 2 Peter 18. Okay. I say. Na munni yen awrade Yesu Kristo. Awrade ne agenkwa Yesu Kristo adom ene nimdie mu. Ono na animunyam enka no sese ene da. Amen. Amen. Good. Here for the show ose enye ohye so nanso ekuratumi yenhwe akenkan semi a yakenkan yi adusua be na ye nya no ha Mr. Bismarck medaspa ya chia ya tie for nso so se opepa o nada otie yen enye ohye so nanso so ekuratumi se de eda kiredi kan kirikiri ma eda edo asenya menhira eda aboaye ama yen se ye agidifo ye Kristofo no dwumadie stronko anyame de ahye nsa ne se yemfa na asem no nko wiase nyina na afoforo entene nka obia wose wodo Yesu no etwase onya ehumobro edema akra ejra fi se Yesu ba wiase no woye adwuma ahodo bebre osayade o kyerɛkyerɛye woka asempa na afei so kyerɛkyerɛ nkrofo ekoku wasayade wɔkyekyere afoforo nso so ɛwerɛ ɛka ho nti ebise ho sɛ deɛ ne kanya Yesu ɛma ni di dwuma na ɛte sei ɛyɛ wɔdɔ nti na akenkan asɛm ne enu an kenkan ma Matthew chapter 9 verse 36 no ɔso hu nkrofo ekoku no wɔyɛ no mɔbɔ efi sɛ na ɔsam hɔ na wabrɛ na ɔsam hɔ sɛ nwan a ɔnyɛ den oni hwɛsofo nti sɛ ubenya compassion ama obi a uhu ne sɛ all struggle na kyerɛ sɛ wo odo ema sɛ nipa no enti sɛ Yesu edi nachi enti efrɛ ye ho a Kristofo no sɛ wono na sɛ so asetram wonya dɔma nipa na woyɛ won ho na mo hiade ema won ɛka nyame asɛm kyerɛkyerɛ won a yɛn soso deɛn ene wɔse ye enti adesua na ɛka sɛ obi a wɔso ɔdɔ Nyankopɔn no ɛwɔ sɛ saa Yesu dɔ no etumi hyɛ yɛn ɛme ɛte adesoa bi nka ɛsɛ ɔkra bi yira nti ɛbɛkɔ akɔfa no ne yɛde na bre Kristo nti na adesua ni bi sa yɛ sɛ wakɔto enkrofokuo bi a wohwɛ a asɛ ahoho ewom na adwen be ne besi wutrim ubusa ho sɛ nti nkrofo ewom nim Yesu ana sometimes me ba sorry aya na me drew o2 hɔ no mu a na wohwɛ especially yesi sama mu sei no na wohwɛ nipa gu hɔ bebre na wohwɛ dress na hodo ani genkwa ohwɛ nigye no sɛ de anigye no esi corner have you ever asked ourselves isn't in crofoway omunim Yesu ana yenya humobro bi ama wo mu pen na se yenya humobro no mu a yetumi approach wo mu yetumi ne wo mu eche Nyankopɔn asɛm ɛyɛ na yefie ne sɛ yɛkɔka enya de sɛ ombe de ben omu betie but ye de na adesua no kyerɛ yɛn ne sɛ yɛnka asɛm no enti na adesua no di Jeremiah chapter 20 verse 9 no Jeremiah say
nasɛm no ɛyɛ makoma mu sɛ ogya a ɛdɛre a ɔtomo me nompe mu me somu a me brɛ ho na mentumi enti Jeremiah pɛn so no na sɛ ne pɛn so fo nyina sɔle atia ɔmo sɛ wɔyɛ doom prophet wɔn deɛ nkɔmhyɛ bɔne nko ano ɛyɛ dɛbɛn wɔhyɛ ɛno nso Nyankopɔn asɛm wɔde afa ne so no wɔka kyerɛ wo man no mo ansa kyerɛ mo adwen a this is the consequence we ɛna ɛbɛto mo enti Jeremiah yɛto ne din ahodoɔ bebree ne nam fofoɔ nyinaa koraa po no because ɔmo sɛ ɔno deɛ nkɔmhyɛ bɔne nko ano wɔhyɛ nanso Jeremiah sɛ ɛtomre bia no madwen sɛ nka asɛm kora menya aka because I didn't call myself Nyankopɔn wɔna afrɛ me ɛna me bae na meyɛ w'adwuma ɛna de wɔtan aba me so nti nko wɔhye sɛ obɛkwete kro bɛgye adwuma no nanso wɔse sɛ ɔyɛ n'adwen sɛ obɛgyae a na ne ho hyehye no ɛte sɛ deɛ asɔ gya ɛwɔ ne nnompe mu na afei yɛatom na ne ho hyehye no nti deɛ ɛka kyerɛ ne sɛ Kristofoɔ ewiase nipa ɛyera SDH 359 last stanza no ɔse ɛbrɛ a akra ɛwuwei sɛ agya no frɛ wo a ma yɛnka ani hasɛm bi sɛ yɛntumi nyɛ hwee ɛwɔ sɛ yɛkɔ ne yɛde Nyankopɔn asɛm yɛ dɛbɛn ɛkɔma ewiase na adesua no ka asɛm bi sometimes you see asɛm no yɛka kora anya adeɛ sɛ wɔ mu bɛsakyera yɛno no nyɛ adwuma yɛdeɛ ne sɛ yɛnkɔka asɛm no Nyankopɔn wɔnhyɛ wɔ biaa nti ɔma yɛhu sɛ Adam ɛne Hawa wɔne ne yere Nyankopɔn anhyɛ wɔn sɛ dua no kyinkyina mu ni but ɔbɔ wɔn kɔkɔ saa na Noah pɛn so no nso so no ɛbrɛ Noah ɛka nyame asɛm Nyankopɔn wanhyɛ obi aso nkɔwura adaka no mu enipa nwɔtwe pɛ ɛnenya nkwagye yɛhwɛ Lot nso so pɛn so enipa mmiɛnsa pɛ ɛnenya nkwagye Nyankopɔn anhyɛ obi aba kɔkɔbɔ no yɛ dɛbɛn ɛkɔɔyɛ Israelfoɔ nso so Nyankopɔn anhyɛ wɔn sɛ wɔntena apam no mu na ɛnyɛ kyinkyina atwa sɛ kyinkyina apam no yɛ dɛbɛ ɛwɔ sɛ mo yɛ dɛbɛ mo tena mba nyina Nyankopɔn bɔ mu kɔkɔ nti wiase a akra ɛwuwu mu no ɛwɔ sɛ yɛn nso so yɛyɛ afɛm deɛ sɛ yɛbɛma ewiase ate Nyankopɔn ka na wasakyera yɛ dɛbɛn abɛdi Nyankopɔn akyi nti sɛ kɔtawe nyinaa yɛse yɛpɛsɛ yɛne Nyankopɔn tu anamo ne yɛne nanamo tuo no yɛtumi nyini mu ne yɛsua nneɛma bebree ade yɛsua no deɛ na ade sua ɛkyerɛ ne sɛ yɛne ewiase ɛnkyɛ yɛnyɛ droban bi a nipa ebetumi afa yɛn so na wo ma yɛ dɛbɛn ɛhunu Kristo na wɔse yɛdi saa adwuma na ɛwɔ se yɛyɛ no wɔ nyansɛm Yesu ɛbɛyɛ na asase so dwumadie mu wɔse ɔpɔn sɛ wanhyɛ wo biara no na dwuma yɛ mu no na ɔyɛ no wɔ nyansɛm ne kasa yɛ mu no nti ɔso ɔyɛ afoforo na hia adeɛ ma wɔ mu wayɛ wɔn hia adeɛ ama mu na afei he bid them to follow him nti yɛn nso so yɛ ka nyame asɛm akyerɛ afɔ ne hu so mu ahokyere mu ne adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛbɔ mmɔde sɛ kakra bi yɛbɛtumi ayɛ ne yɛ dɛn bɛ yɛbɛyɛ ɛde ama wɔ mu na afei yɛasrɛ ɛsɛ ɔmumadi Yesu akyi nti agyidifoɔ a motie yɛn dɛ deɛ na adesua ɛde ma yɛ ne sɛ asɛm no yɛateateateatea da biara yɛsua deɛ yɛsua no yɛmfa nkɔ no afoforɔ nso nyɛ dɛbɛn ɛnti Nyankopɔn ka sɛdeɛ ɛbɛyɛ opie a yɛne nyinaa bɛka abɔ mu na yɛnya nkwagye ama yɛ kra ɛwɔ sɛ yɛnyini nso so ɛwɔ Nyankopɔn adom ɛne ne nimdeɛ mu nti nimdeɛ no ɛba a ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛnyini ɛwɔ mu yɛtoa so ne yɛsua Nyankopɔn asɛm na yɛnyini wɔ nimdeɛ no mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛkɔ a yɛbɛnya asɛm a yɛne afoforɔ nso bɛyɛ dɛbɛn ɛbɛkyɛ nyame nhyira yɛn na dom mu amen that's it Hayford sɛ wato bo na wabiebie saa adesua no mu ɛde ama yɛn sɛ nyɛ sɛ yɛkɔ sɛ yɛkɔka na yɛasakyera no ɛnyɛ yɛ adwuma yɛdeɛ ne sɛ yɛbɛkɔ ne akɔyɛ dɛn yɛakɔka asɛm no asɛm sɛ when Paul one of the missionary journeys abro bepie Europe Athens no ɔbɛka nyamsɛm no Athens nipa mmiɛnsa bi na no di n'akyi onkrampo no munyanye fully converted but enam de obeye ye nti enama nyamsem ba Europe enne nyamsem a ye kan nam Paul ba ya wanya nipa ndi n'akyi no eno asem obedua no ho no won de wabedua asem no but okọ no enande nyamsem aba Europe ahweta Europe nyina on de kan e de bantu de kọ na kọ ka asem no wia wawie wadwuma na hwe de ho konkron no nso beye wachi meda asese wa cheche mu isa yento aso na fe yenkohwe and yenkohwe tips for sharing Jesus friend say some secret bi wo ha ana say adusua bi wo ha ye be faso na tumi adi Yesu ho adanse yie enti yenkosisa grace we na yenkohwe sa tips we kwan ye be faso na tumi adi Yesu Kristo ho adanse ebi niema bi a ye before obebam no me yenkan 1 Peter chapter 3 8 to 15 no yenhwe asema e wo ho no all right
enti awurade asɛm ne nyinaa akyi no ne sɛ mo nyinaa inya adwenkoro monhu emma mo ho mo no dɔ mo ho sɛ anuanom mo yɛ mo hyehye mo emma mo ho mo nwe ahobrase adwen mo mfa bɔne ntua bɔne ka enso mo mfa ɔyɛ ntua ɔyɛ ka na mmom mo nhyira efisɛ yemu na wafrɛ mo sɛ mo magye nhyira na nea ɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ ohunu enapa no ma no nyi ne tɛkyerɛma mfiri bɔnem ne nano na anka enada asɛm ma no kyiri bɔne na ɔnyɛ papa ma no hwehwɛ asomdwie na oni akyire efisɛ awurade ni wɔ wɔn a wɔtene so na naso abue ama wɔn paebɔ na awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne 13 na sɛ modi papa kyiri a hwan na ɔbɛha mo na sɛ tenene nti mohunu amane nso a nhyira ne mo na monsuro wɔn ho ehu na momma mo akoma ntu na mumu awurade Kristo kronkron no ɛwɔ mo akoma mu nso monsiesie mo ho daa sɛ mobɛkyerɛ obiara obisa mo anidasoɔ a ɛwɔ mu no ase amen. Amen. Good. Things like we are can't send be Sister Grace, young show was it tips for sharing Jesus. Near my beer, a beboya, my etimiache, yes, because share near can cancel me. I can addition being any for free. I say, you, Mr. Bismarck, with us, the tea for near for so Yadamasi. Na Minian near papa, Budi Kakasa is Yadamasi. Or Casa Yesu, whom a dance, dear whom wa be no more. Tips to share Jesus and also for sharing Jesus. It just say a quiet bear so even grandpa say school unya poor said when you see Jeffa see what school ye boys oh tip bia BBS and I say a po be a pure how will be a place will be near Bisabia or also bit me a pass and I say will call exams be will call interview be crana winya a honk and popo bia and my bibia will be at me yakese. The way you say a choir a befasoa, ye be share Yesu. Me say addition the Bible quotation, I can be near my brain naturally, or die a better door, who quite befaso, a near near bettina, just a near my brain, I will burn in out of an hour. Say, you see a dear ya brabo, ye di any ya no a years watching. So, boss a meaning out of us, and ya person walk and person who say, right, and the question be my and say, well, say, why now in the check when Uncle Possum? Why now in share Yesu wasem or say you know so when you be in chair or sip will be none in check when Uncle Passem or say we must say your TV free radio so your TV free television so your TV free WhatsApp baby timina or Uncle Assem be free. Then so say when will be one and one no a dear na otimi a wine a walk on Uncle Passem at Cheno or say who will be when you will be or see boat trip and I said you know who say will be a wone no beche obi a obenye no beche no ne hwan e bia obi a wone no ewa adwuma mu anaso obi a postman bia ode letter beche o postum de biara da anase secretary bia o adwuma mu anase ye de ma school ebu ha de biara no ne bonsa ho e bia no nyina na ade wo ma school wo sesa afo no nyina ye obi a e wo se utimi ani nya ne kanyame asere na so wo try say wo betwe ne kakra abe enyame ho wo so wo obi a onyankopon hira woni obi so se bomodin se ubenye obi ane no beche onyankopon asem o se dwene wotrim se ubenye obi beche onyame asem o se kristofo nyina no onyame ede mayen se ye botaye pa ye kristofo no se edi nyame asem be kwa abonten akwa enti o se enye se bi ekuta bible nko a de ba asolo nko a na mom ye nhwe se ye bedi onyame asem no ebe mankrofo ne de wo mo be share the gospel a yeso yenim o se onyame promise yen se ye boye tirima na se ye adwenso ye ne obi beche onyame asem na obema yesua osua ni techerema ye Isaiah 50 verse 4 no o se obema ye techerema ye betimi di adwojo akoma techerema ye betimi de okra bi mobrofo bi no ye betimi de aka me ne dan na se obi a woni ani daso no obema ye techerema ye betimi de ema nipa no etimi anya daso na se obi a na de so eso na ni mu komu buo no sa techerema na ye betimi de aboa na ma ne koma ye mre enti wo se bibia ye bia no se the first Peter 3:8 ne ka no wo se ye momoden se ye betimi de abrabo na sa 15 ye mede na me ka no se na mum se na mumu Awurade Kristo
kronkron ye wo mu akoma emu enso munsiesie mu ho da se mu be kire obiara a obisa mo enidaso a ewo mu no ase na chese wo kire say as a Christian they be also ye ready se obi hia moa wo Kristo mu a obetimi amena hu anaso obetimi a kire ne Kristo na wo som no se na ne tibia na bosi anase na ositi na gidi a wo ba no ho a obetimi anya no saa obetimi anya no saa se ekwan be fa so a wo be tip oni obi be share di nyame asem no se friendship evangelism sa woni obi wo boa ma woni obi wo fa adamfo wo fa wo Yesu ntina wo fa sa adamfo no wo boa na wa fa obi adamfo se be ya betwe na be nyame nchen wo se bia na wo be show ni kindness bia hubobro bi bia ohia moa bi wo se di nyina fa sa kwan no se fa boa nipa se be ya wo betimi atwe na ba wo nche nyame nche bi wo se afi so empaibo bo modern se wo be boa no empaibo mu se wo be ma wo be bompa se ho konkron no mfa nipa na koma ne na dwe no nya ho adwuma na wo ma na koma eye ejuo sebe obetimi accepting nyame asem no na wo so omma wo kokoduro a wo so obetimi dia share onya opportunity a obetimi dia share onyankopon asem no wo se sa ekwan bi so ne nche wo gidie wo se de we ne tips a wo de ma yes ye ne afoforo nhye no ana obetimi dia ka nyamsem no wo se bomodin se wo ne nipa no ebe share gidie a wo ugidie no de sha na experience a wanya wo ba nyame mu no ede be ne wanya sa ne mani nyina na nyame nsa ma wo boldness kokudura wo betimi na aye aka nyame adwuma no wo se afi so sa fa ekwan bi so ne connect no with obi a oye Kristo ni a wona ne som introduce ni pa ne kire saafo no na wo wi a wo se da kono ye Bible studies bi freno na ni pa ne mra invite na ne mra Bible studies ana say small group bi sa no freno na ne mra ebia da ku musical concert ene ne mra freno invite no anase 13 Sabbath bi wa freno sometimes we ko come meeting a betimi atwa ma no na ne ko na ne ko seaside betimi atwa ma sa nipa na ne ko bi na me kai obi me be me bra bi wa sorry ha ni area wote na ne baba ne obi na ne di agoro na oni ge ni di agoro ne ko ba se ge no na danfo kitwa no twetwe na danfo ne de ba sorry dod ne ba so ne brad ye ne se wo mu ko ba bia na atwa ma akora no Pathfinder e basande na akra na baby no atop Pathfinder t-shirt amano oye de kakra ma akra ne boasu oboasu no de onu odi na chi so aba oboasu ne maame ne papa so aba chese kakra no otwetwe ne sa nipa na de ne ba enti wo se ye betimi afasa akwan no so na etimi de atwe o mu nyina de o ma Benjamin nchen wo se ye bompa ya special bia na nipa no special needs bi ebia wo bibi sonku bi ede na koma so ebia o yale mpo ebia bia adwuma bi nkoyie ebia ohia nkrata asem bi o se ene ne nkai ne mpaebom na ene ne mo sa mpae no o se bomodin se obekire no ugidie anase Bible mu no obi a abakose me fa say story bi a hye obi nkura ne wo Bible mu suahunu bi epi o Bible modin se oni nipa no beche we bia na bibi ha no atutimi ne share ebema na koma abafo anase obi hu onyame no a ugini di no o se na wo ne sua Bible kakra na wo ne sua Bible kakra no da ko bi wo ho a invite ne so omra sorry wo ba sorry na ne kakra na o sua Bible no na afi wo twe na adwene si asuboso wo se bia wani je ho se bia nka bebo asu ana wo se kakra wo se mpere wo hu bebre anyina so bebre wo se hu kwan abefa so ne saafo no kakra no wo mbeye wo se enrashi na afi so no entina wo se bomode se obeka nipa ne wo mpaibom every day and wo se we will live to draw ha wo se yankwa na aka no wo se wase betimi atwe nipa akra bebrabre Yesu yenkwa na aka wose etimi di ye adwuma wose ne obi a na betimi begina puppet so preach ba wo de ne se ede na wo ne nkrofo ekwa bes na wo fa wo ka nyame asem wo abonte ekwa be na wo fa so wo twe nipa ba Yesu nchen wose ye ba ne se ye kase ye koka nyamsem a entrance nkasa me na ye me ya but na wo twe mutibi ko wo na menwuma so enti wa ba so ne ye ko outreach de akire bi ne nyina ye nko e bia da no na abekwa ko hia obi mpa betimi aka nyame asem a wo betwe na ba ne nchen enti onyame do ma yense enema ebetimi aboa etimi ahye Yesu akira afoforo de afoforo beba ye nchen ebetwe omamo mababo asu no benya nkwa no ene se ebetimi adɔ wo mo
yɛbɛtumi anya atenka ehumɔbro ɛne ɔdɔ ama wɔn ne ayɛ ye ɛne tema ne yaka Yesu ho ase ne yɛatwe wɔn aba wɔn nkyɛn awurade nhyira kakra Yesu ma yɛn Yesu din mu nti amen amen sister Grace me da se pa sɛ nyame nhyira sɛ odi afam tips no nneɛma binom a yɛbɛtumi ayɛ na afei yɛatwe yɛne nkurɔfoɔ atumi ayɛ ayɔnkofa ne yɛaka ɔnyankopɔn asɛm atwere sɛ yɛwasɔre na sɛ menu obi yɛ bɔne a ɛtumi nyɛ saa nneɛma wei o because menu nyinaa na twempena mɛyɛ dɛn mɛtumi atwe menu nyinaa na ɛga mɛyɛ dɛn ntumi na sɛ yɛ ready sɛ the 15 ka no yɛ ready because ɔmo hu Yesu bi wɔ yɛ mu nti ɔmo ba yɛ hɔ ɛbɛhwehwɛ saa nda so na ɛsɛ ɛtumi kyerɛ hɔ that's right so na sɛ ɛtumi ankyerɛ ɔmo a na ne yɛn mu nyinaa yɛ pɛ ma yɛ da se pa that's a pa my idea great yento aso na fe a wandering child abofra on a number sabasa in fact ye ko Hosea or the Ephraim ejina ho na fe yemfa nhwe adusua yi mo Hosea chapter 4 verse 17 no na fe ya hwe Hosea 7 1 to 3 Everybody Jeremiah so but any can share Hosea chapter 4 verse 17. Say Ephraim akodom abosum adum jano amen well yeah Hosea 7 1 to 3 no and so say no okay 1 to 3 no I say Mesa Israel ade na Ephraim emu ye ene Samaria ene bone e daddy na odi atro na owifuo bububa emu akwamukafo asafo nso efumfa won emroso na wonka no won akomam se meka won bone nyina afi won ye atwa won ho ahia egumanim odi won bone ye ema ohene enije na odi won atrosem eye mapoma sa amen Jeremiah 31:16 to 19 until Jeremiah 31:16 to 19 se Awurade sei ni moa no na wansu ne wani enso na amprinsu na wadwuma so aketua ewo ho Awurade asem nie na obesan afri atamfo asase so na ndaso wo ho ema odachi Awurade asem nie o mabesan aba won asase su bio tie na mate imom se Ephraim eredidi abobo se watwe maso na maso atwe nso se nantwi ba o kyekere no dane me na madane aba na wo Awurade ne me Nyankopon amen yes Foster I can cancel me ya kin kan ene abofra on number sabasa odi Ephraim edi atoto ho yi adusua be na odi mai wa ha me da say church for so am say yes share him din ho dance na ai wandering child there if I mo ben so na chere say me hu ni say obonsam ama nipa a friend pa adwene se nyame trimodin tibra yedi esi ho dance no ese yedi ho dance se onye trimodin fo na we mobro enti se Ephraim asemo a ye kan enhwe se Ephraim no Joseph ba ana yede ne beka Israel ku no na enhwe se oyo batan na enhwe Joseph senia Oteo Egypt now person au bia bu no na wawoba na watete no senia wotie ene senia opese oba no okodu na watete no na obehwe no na odinam gagatu sebe oshi wi ana oye nubone ana se oba kra na oye ba sibra ana se oye niema emfata oye chrono niema banditry and other things are en sefata eden na beyo bo se won sun yes sir oba ta papa no eno na disen ede mai se Ephraim Joseph atetu yi
na hwɛ Joseph ne maame kura wu ntem brawo Benjamin na owuye na ɔde ɔno kwa tetew saa na aba na fi unya asase na makodom sɛnea nearby countries no ono mafa dwen na bosom amoye mosom na wono mo eye titru asɛm kitikiti na onim entete ya tete wo fi na obuonya gu so ana ɔyɛ deɛ nsɛm fata ɛna de sɛ yɛde man okay ana Rahel ɛdinta Rahel de bɛm Rahel de wo ɔno kora nyɛ ɛne nana ɛgyina hɔ ma sɛ awofo nyinaa awofo papa na sɛ ɔba kɔbɔni mu a wɔnso de gyem ɛna Awurade ka kyɛn sɛ mmea ɔno na Ephraim na wɔkɔ no bɛba nti ɛsɛ sɛ ɛtete ɛma yie na sɛ ɛma no ɛkɔ bɔnten anasom kɔyɛ nneɛma nsɛ fata yɛbɔ mpae ma wɔn mpaebɔ na wɔbɔ ma no ɛbɛdi n'akyi na sometimes ana edome bɛbrɛ pa wo de kɔ so and be view tell you a whole lot of things na kasa na kasa no ene be di akwara na chi na Rahel wa kasa obompai man nti Awurade so ti ni Bible o kasa wo de mu no na wo ba no beba ampa ko ne nam ne eno ne nka akinka sama akinka 18 and 19 no for come can be my yes on German or say tie na mate emom se Ephraim edi abobo se watwe maso atwen so se na ntwie ba wa kyekere no daneme na madane aba na wo Awurade ene me Nyankopɔn na mensane akyire yi menu me ho na manya mahunu yi mebo mesre so mani awu ahona manya mahunu yi yes enti Awurade hwɛ sɛ obia benu no na wasamba Awurade never reject anybody on po obia da sɛ de obonsama fira nipani so ko de bebedu de untimi sakrada da bi nyame hwehwɛ sɛ enti no yɛn a sɛbe yɛhu Nyankopɔn yɛn yinim kyosɛm yɛn kenkan Bible no yɛn kyerɛ wiase sɛ nyame ɛyɛ mɔbro nyame ɔyɛ ɔdomfo ndaso ma obia sɛnea Ephraim ndaso ma no sɛnea Nyankopɔn ɛma Goma kɔbɔ dwaman na ɔka kyerɛ Hosea sɛ kɔware no ɔkɔ Nyankopɔn akɔware no na ɔde yɛ mfato ho ɛma yɛ no sɛnea nyame hwehwɛ sɛ yɛnso yɛbɛsa nti obi biara adɔfo nom ɛmfa ho ne sɛnea oba unua ɔyɔnko ɛduru akyiri afa ɛwɔ bɔnim no bɔmpae ma no na ndaso ɛwɔ hɔ ma wo no saa na ɛwɔ ma ɔno so ebi kura mpo na wanhwɛ ni yie a ɔkura bɛhwɛ ase na ɔno kura no ɛsan sɛ nyame eti ni paebɔ na ɔno so wanu no nti no obetuma asan ba na ɔno so wahwɛ ase ɛmma ne saa ma yɛn nnome ma yɛn fa nsɛmhunu ɛntae obi a ɔyɛ mfomso akyi na ndaso ɛwɔ ma kan 31 no 20 no my verse 20 no 31 verse 20 no ha 20 no yeah Ephraim yeme doba ana abotoyemu ba se dodo a mekasa mekire no yi mekaya nkaya ena medaso mekai no sa eno nti ena mensunu mu twitwa me ono ho hyehye ena meyem hyehye me ema no Awurade asem nie amen so Onyankopɔn obɛka wanim obɛtwi wanim ɛsɛ obatampa ana otwi ni banim Nyankopɔn ka yanim nje sɛ wapo yɛn na niem na hyehye man oba de sɛfo no yɛhwɛ sɛ nea ɔne ne ba no edelifae so ne ba no gye yɛ no sɛ fakɔ ɛso na koma ne nadwenya edi n'akyi saa na Awurade ɛso akoma ne nadwenya ɛwɔ yakyi ɔbrɛ ɛbɛkɔ mfomso mu yɛnu yɛn ho na yɛn samra na ndaso ma obia nti yɛn hyɛ saa ndaso no ɛmfa ma wiase na wiase nso ehu Nyankopɔn aba back amen me da say foster why dey pa Nyankopɔn enhia yɛn hwɛ ne di awie na afɛ yɛn fa and sorry yɛn addition so se fa one son bra bring them back ye can be what Zechariah chapter 10 verse 6 to 8 onum G for Zechariah chapter 10 verse 6 to
8 yɛnhwɛ asɛm bia ɛwɔ hɔ yɛnhwɛ nsɛm 6 to 8 ɔse na mɛhyɛ Yuda fie aboduro na magye Yosef fie nkwa na mama watena ase na meyam ahyehye me ama wɔn na wɔbɛyɛ sɛnea mensum wɔn enguye na mene Awurade wɔn Nyankopɔn na magye wɔn so na Efraim bɛyɛ sɛ dɔmarima na nsanti wɔn akoma bɛtɔ wɔn yam na wɔn mma nso behunu na wɔn ani agye na wɔn akoma adi Awurade mu ahurusie mɛbɔ hwema mafrɛ wɔn na maboa wɔn ano na magye wɔn na wabɛdɔ sɛnea ɔdɔreɛ no amen Eda yɛnhwɛ wɔ sɛ bring them back fa one son bra bion yɛnhwɛ deɛ Zakaria atwerɛ yi ɛno nso adesua bɛɛ na ɔde yɛ man the combination of all the yakere nyina the end result no ɛne sɛ onyame se ɛmfa ho de yaba kodu ne dɔ no ɛyɛ soronko ma yɛ on sɛ wɔde Ephraim de ɛba ya ɛne wɔ sa aka sɛ fa wɔn bra Ephraim akɔnante nneɛma kɔyɛ nneɛma nsɛm fata nanso agya ne se ne dɔ no da so yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ma no adesua wɔde di ka no sɛ yɛn nyinaa yɛwɔ weak moments bi a in our walk with the Lord obia ubi to the biana what to form sometimes I'm down most to the ground nanso nyame dɔ no empo ɛda so to ne nsafro o say to the biana ye lukewarm botrobojo Ladisia church ya ye botrobojo nanso nyame mpo ye si ya wo ye kuma so adwuma na se ye di 10 no ye di free one ho no mo kan se bi ho na me sua de sua medwene ho am say ask the Lord for rain in the time of the latter rain twi no wo se abremponsuo meboa esutobre adedi ne yesa ko busensuo enti medwene ho anam se yes ensu ni bo ho eto amu nye den ano nye den enti nyame se busensuo ano odin no na me de be dey na chese ye adwuma ye nduru ba bi ane ye botro bojo bi sa asemu nye den asensu a enye den papa to bi a kromo om si ye flashing flood flashing rain ensu no bi a ebeto half an hour nanso the power to me de ba no ya na esom bokra ena nyame se yes esuta brobeba nanso mumusa me awurade ensu a emu odin e de na awurade pese o kire ye de Zakaria ka kire ne se ye musa awurade me musa niema ase ye ni ahodin bi e de beye onyankopon na ye kra de so be po nsu na gu ye nso it was ye musa no ensu asutobre mu odin flashing waters no na onyame de be dey o de be maye enti wo say we should ask the Lord in time of you know okay bibi wo ha wo say ya brabo no onyame se yenko ne kofa wo mumra yesu ye kase ye ntimi nko onyame se emusa se sutobre mpo na emum busa brempo nso bre na me de be ma wo na wotimi de akọ we see in a practical sense knowing how to relate to and interact with a loved one who has walked away from a relationship with the Lord can be what challenging ye no nyankopon ayonko fante say Ephraim emu aye bisibasa ya twe ye hokọ nanso nyame si ya wo say edin say enipa na ba mo trosem kase mo say wonu ya wafom wo de obetimi ne ade ache mo be ba ko nanso muntimi nyete se de kane na motie onyame de ntesa wo say me de se de wotie bia no bra wo say the testimony of your life, your actions, your personal time with your savior, your what spouse or child who has walked away from God can radically change their life and future. That's right. Ya brabo mu ekwaye faso emma nipa afum yen enipa no mu ntem atete no wosese enya radical change of life a ye betimi ada wodo kese di achom so de onyame da na didi kire Ephraim no a onyame no obagiye ti wose yenko
wo ye na afom wo no kwa kofa no bra ukuru na afom no kwa kofa no bra wabusua na no muntematete a kofa on bra for wo biara wafom kwai tie meti gwanhwefo no ne ewo susu su kabinu so se tie mu se fa won bra fa won bra enu ne adesua wo di wie amaye wo se we have to experience the onyame ayamaye ne nti onyame ase na yen kone enkofa wo mumra me enka se bibia sinanu nti ekwa enye yie onyame dono ka kire se go and bring them ko de kofa wo mra biti tie miti gwanwefo ne esun wo esum kabi so tiem ka se fa wo mra onyame no maye no maye ahoden sese de sitie bia no kakre bia betimi egu aba no fi se ade odidi ka maye no wo se go yes Christ so ka se go there's something behind, there's power behind. Is a quite two and a mono the go no a very powerful ama abrampo nsuo no tumi etimide di akra no odi amayam di akra ni di munti amen. Great abusia for madam nyina asemaya de pama mo kwa matwedi ampon yankopon edimo aye adwuma tifo ne ahwefo mo nso ye beda mo asese mo anyima fidie amfamfiri ase ne mo ayesa adisua etoso dumienu ne de abra next week no ye ne di kota ye wie kra na ye de be adisua etoso du miensa sene wan you ho free way mo no sana next week nso men you ho free mo si trust ye na abrase mema Hayford enshira so man pai beda wase yambofo ene ehene se wamaye kwan ame a church wonsem mo se wiase NTB yesro krabia obetensem yi no mane mfa foforo ye ene nkanya sonko emra na brabo mo yene a dane da church wonsem yi so no ma NCC ya brabo na ye kan sempa kire bi no mo ye ya so ya anye ne emfra hoyemobo shirayen ne shiraye tiefo nyina ewo Yesu din mu amen.